Maybe no more class. For trying away. We started that class. That's why now, no more class. We're trying the class. Sana, that's not it. One class, okay. One class, okay. Another class. I think we'll go with you. Let's patch off. Also, the normal track. One more boom, I think. One better. Be better. One traffic. A champion or Brazilian traffic. Brazilian traffic. I know we are not double number. Go away, I'm not to go, Gaza. They say on the 6th June, Papaya will know I am friend Opoku, teacher Opoku. On the 6th June, they are teacher Mante to forget. Opo. That's what I actually. My medal, Pato is 2 another. And then, baby, you are. Then tell them about him. The one was showing him. And then, one Baba him. More or less, organizer of what? The youngsters. Because showing him there. I'll go for BBC about the head. But there's difference. Mama, trust anything, my friend, like I said, I'll come over to be on catch him. Somebody said, and that's something. I don't propose, no, Matino. You're tossing me, sir. Then I remember I see. Then my mere introduction now, they are see. Down on my head. I'm going to get back out of my yacht. And I was some back out of the yacht. On the 6th June, I'm going to mention of with him on the 6th June. Yeah, Baba Gaza. You know, Negemani. Yeah, come back. I'll be back at 8. The knock of our way here. I'll go far away here. Yeah, they are famous here. A part of the nation. India, the Puma, India, my chair, and on the central, or was here. I think for him. I didn't have them on a car. That you knew, Baba never. That those who knew, Baba man never. A car. You had the Nina, the big beer with the Nina, the crack out. The Diatra, you see, the Diatra, Papa, and anything. Instead of a that you knew, there was there. For him, I knew Baba knew what I am at. And you gave the idea. And he would you too? I want to say, what if I say,
Put your my face. You're not going to get to black. No, I didn't catch up. That's what I think. Pamochoni ananaka nimejetu. Yao. Yeah, that's. I don't think you're coffee here. Make my back. Yeah, and yet, all the in your mind, well, the friend of for your branch, and then I'm for your branch. And as another in the car, branch your copra, so I am branch. I did not fool you. Yeah, and just like it was. Why, for the love of my for it. Good job. Whoa, that's all you you didn't you are? Hey, I will pay you. I will thank you, man. We are open for back. Obia, what interested? I may have my year. Yes, here. I'm on content of my year. My business is surprise. This is Sunday. I'm glad. Yeah, some of someone you know, I want you to so on with this side of the arrow. On the 6th June, when you know, from a hot demand, that's how much. Yeah, I can't hear about it. I'll say, me, I can't make it up around. I'm sure, you better tell me you're not real. What? And that's so I can stop at one. And Joe, be happy. Instead, I can tell you, yeah, Bob Pie said, if you're not a DHE, it's a crack and fear, man. Because the AD come by Africa. That artificial football field, the AD will teach a man. Oh, was super good. I'm not on Barren Quachi. 5th year, or about Africa, they are attracted youth. And Penisula wants like on Benjamin. Maybe Afro test will be attractive youth. They feel they have to play on it. If you say, the prime number of class, we test here about Afro test about make money. Oh, I'm going to come down. Yes, I didn't know. I'm can't hear money. If you saw an upload, and then, Omo Munyana won't trust. My car is from my son. Maybe to see, they come to me. Oma, I'm and trap. Then I'm in for Mama will trap. Or do that's all we are. Never well. About I am for 9 since you over Salah was. It's not my most of the medium. I can't manage. Nana very much. I don't know. And then they, as a gift, they are happy. You in the after, I'm John was alive. I went down to many in this one, we are in this one. What's your bed? Probably back. I'll be honest with them about yeah, sorry. And they are check. Yeah, I want to say that, but he is a free. But you know, with the India.
yɛn twa ɛngu akonnwa nda wɔn fie wɔn nta akonnwa tuntum so ɛne ti ne yɛn twa mo gya yɛ dɛ ɛngu asɛm ate aseɛ nanso ɛsɛ wɔn mba mpanyinfo aduane ɛnɛ de yɛyɛ amanneɛ asa na mo ba ɛne wɔn wohwɛ ɛboɔ no so a ɛboɔ no so ayɛ kɔɔ ɛwɔ yɛyɛ amanneɛ gusa ama wɔn abɔ mpaeɛ ayɛ dɛ ama wɔn sɛ deɛ na wɔn abɛdi no nsi wɔn yie mepɛ nipa paa ɛsɛ apɛ nkabom na mempɛ obi a ɔma na ho so you have to be as simple as ABC and when you are black be black when you are white be white ɛdɛ nye tuntum a na yɛ fitaa mɛfa kala foforɔ biara ka ho na ho ɛna masiesie mu ho fɛfɛɛfɛ monkae sɛ bidi a magye no ɛde bi ɛmu yɛ ɛbɛnifo obi wɔ foto a ɛdi a mɛtu ɛdɔ mo so ɛkyɛn no ɔde arɔ ma mɛto n'anum a wɔwɔ gyina yɛn ni wɔn sɛ punctuality and regularity wɔn a wɔn mmere ɛyɛ mmere bi a ɛbɛyɛ hyɛ ato ahemfie ano wɔhwɛ sɛ obi di so ɛnɛ yɛ da a yɛdi kan na kan wɔ sɛ kurowura atena ase ansa na wɔn aba nti na wɔbaeɛ na yɛ sɛ kurowura asɔre gyina hɔ ana nti mesrɛ wɔn punctuality and regularity. Number 2, panin sɛ ahemfokyini ebi de biribi akyi ebi saa na ɛte ne no conduct a sort of respect obuo leadership by example sɛ wopɛ sɛ obi ebu a bu ho di kan sɛ wobu ho di kan a asa na ɔwɔ akyiri nso ɔnso bɛyɛ dɛn ɔno bɛbu wo bi sɛ wɔn bu wo kan ase o mímu yɛ sei mi yɛ bi mi yɛ si mi yɛ bi etu yɛ saa bra ɔbɛhwɛ na wakɔtɔ z nti maa sɛm tietia no maa mo sɛ mo maa mo bere ɛnyɛ bere na mo mu ho na obi nso egu mu yɛ ama so. Mama chema ho. Ile mama nsore na mensere. Na mene mene na no nkasa kakra. Yo, beti na to na nanom. Oze ne di kan ne do twedi ampo Nyankopon ase. Ana to se bi on aba se obasom T-Mante man. Ase ade a mesere won. Ade sere na merto won. Be woma ye di kan T-Mante kuro yi. Enya wanda dwene. Woma mepe won ankasa won ahindi ne ho na mom T-Mante kuro yi. Ana woma enye wanda dwene. Senti ana na to nsa frɛ won. So one mara meboa no wadwuma yi ho no T-Mante da dwenti and ye di kan yon fa respect ma wo hen na that say bien de pira da na one kan say de na meye ama T-Mante na da chi say me ni ho a e de aba abumdi ade na obeye de ato ho no e beda ha ma wo ane wo nchiri ma nyina na ochena ya kase asemasi ohene asemasi hwe ne oye nti se ne ba ya boa no ni sa so nti wọ́n mọ̀ T-Mante kúrò wei ho anya wọ́n dadwen mesrɛ wɔn ahantan twitwanantin ati mu aka me mepa wɔn kyɛw bebree wɔyi anu fim na nkabom baako emra na nkabom no ba megye sɛ betima kyekye T-Mante na yɛ den ara wɔn din ara mpamu da mesrɛ wɔn bebree ade ehia me ɛyɛ nkabom asomdwei ɛne nkɔso yɛ bɛda wɔn ase Robert Chami. Never to me, I know. I said, the poor man carried it or fell no one. You may know. And you're saying, that is house of you. There are 5 people around Mama. Yes, into one can say, Yamen after all. Now, there go on your baby or the friendly person. You may be an Alaska was that. Also, we. You have to sleep in adding that Mawunti or Lechi. You are going for that cat, Mawunti. Then we walk a send your over the beyond, and I'm looking. I don't need here. If you won't come who said that Yanana and then Penny do one again, will be the assistant. And cafes for Gacy,
to me do place no say me do fie no be dia wie say say na no mada woro ma medai to me kom do fie wo hwe one night wie sabe wo ya na no ma ya be bia te kana te se wo tra enya fe wo bia so na te se wo sabe bongu T-Mante man T-Mante man so ai den edu gba mo se me na wona Yo, abraje ni akasa. Ade say futu bi enu age mu tie dia. Nana. Okay. Very much ammo. Waiting and to very man. T-Mante man. Say that was. Making a so applying for that you are say I'm a young ada nanane atambu asese watumi atumani abanye busuye abegi adehye tese se wo mabua na onbebu ayi T-Mante ma ya seda damanana ene hempe ye dugu ahimbi wo we na wo abusuye ne bisu wo ha mpanyine kumwani ehwe na ye hu se openti we ana opnane we ya we fata ya de mana bebi aye no so na nanu tumi edu we hwe ede ma na tumi mu se na nanu do ni akoko sa nti e besre ye nu anu se ku eni ni dia mpanyine dia ma won no won so won hwe so na won kama aye na nanu won ka so bu no so ma won don't come out from Apple. So, one, and we'll do fear then. So, we'll come from fear. Most people are from fear. Just slow one until and 1 year, and one good to be now, and bring them with you. Your best dress, for the class. Now, on my far, I go for flow. I go at the afternoon. Now, what they are. T-Mante man. Na ogua oman no ene nana no ehwe so de ma won so bi so bi ahye won na ya nwa ko mu sese mu eye bibia ekron ni won hwe so na won fa enye titu eye nkoso anyere ne nkoso anyere won mu ye nkrofobia etese wo ko pebutu efi Chiri anama no ne edebre T-Mante man ananu mo hu se bi so ade hu wo won ni so enti na body se bi ya na eden ama wo besra wo se ma wo pa wo nsa enche wo ndabru fam adina afa ko mutu anamo enkom bia bia yi se won ti bi bia se a o bi chen ibanye na wo mo awo na won ya ma ko so da mas Yo. Chami wo. Ato Femi Adote Alata iko problem ka fia ni gbe fa Como ya ba ma ti go fi kasa. na mi di ya nana ido fori asi ti ba so futu kakra mi bo mo se on de ko so yi sa ha ba ko so a etanisu se sren se mama mi sin ko for the same that guy ni se ko so yi ni ye de isu ko so pa o chef mo je se isu wa ni e bi so ko ko bi ko na sem chena ko so be friend babu no mo ni na be chena ko ko so ma se o met ti ya sem pe ni ti ya wa se e bi sren so ko so yi ni ko mu su tan ni na su da ma se Ya, tempo. Ya, na oye ba kasa ni ya. ya mo he ma Oye ba kasa ni. Ana therefore channel ko. Acha frame na na chako. The fifth. If you don't do what. Acha mesre na no na mama. Me mpanyifo efutu kakra. Me ye baba wa hema e wo dodo. Ojoje. Mama wa ni ma na ba bi do wa. Baby sorry. Baby. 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 Ya me throw ni ya baby. Na ba chom wa o. Oh. O kasa jere ji.
don't want to take one. Mesre Como ya? T-Mante kuro ani berma ani nana no munya wo mo hya wa hase me futu kakra ekọ no me nua no ma wo he ani me mpanimfu ani se ne ya chi wo mo yi ahedie eyede esanso ye nwunu bebi ye nsem bebre beba ohoho ba ohwe nipa ne wotew ena nipa na koma mu ye no asoye no ebi beba be so obeja wo ha obeja wa ma enduma ne bia no mesere wo se emra ye de o mo asisuin wo mbehwe kuro ne yie wo behwe kuro ne yie kire se kuro no a eda ho no ne dadwe ne nasem nyina ye wasem ye fere wa no pa wo na wo kan ye se wo beba nti abere bi e be fere wo mo bema wo mo nan aye ntietia atwe abendafo afesu ema na ewo mu no ya che ne se no tutu na ni a no apa obi no de na ya damfo nipa ne na na kasa wa twitwitwitwi no ma fa mo plan foforo ye fa sa mu man ye fa sa ni ade mo wa be ode ne hu beta mema no okọ ba bia ade de ahemman fo na ahenefo yese ye mbre ba bia ye beduru bia sebe ye hu nya den ba sa na tie no wo mu ko ba bia mu keka mu mema no na bibi koso wo kromu a wo mate no ma sua ade afri mema ne ho wo mu na ye sua ade afri wo ho enti masem kakra no therefore manu ato Como ya? Vai mais go. Como ya? Why you depend on what I said, Eddie catch it. I'm catch it on the same. Or y'all dealing with that's wouldn't you know work? Mount would be there. After asking the beer, obey ya who will be for obey out. Baby out, true. And I'm a proud of a dear man. Now, what is your grandma shall say? That's no, and that will be kade obia odifo bia ta bia no eni ni asem kaka asem bia onya oche monate monate sabe mere pan be ya sabe ko ka asem ne ya hwe wa chikwa wonti asem ne nkura na hwe o se na na ebiwa na ni ebiwa asem oba no sem men kada on be woni na wonde so ha ayetuntu I you fita and order. We are always at Obaha. Now, when I hear Rade, when I hear say, when you die, you're Rade, you're Rade and answer. In Cassavich, waiting with a couple. A couple. That's no maybe I said, on 2 feet. A man, many a man at the same. I feel one man was a in the world. I tell you because of the ship. Because already, or your sofa, or your say on the rock, it's the brave. Like I will go out. Yeah, What's that move? Yo, Marty, a foot told me, and then kind of at least the number sign like a crowd. Money said it is so city. The wife or I made to this one about that. Probably a car from the book about that. And to ma, and if it are, what I'm one else on one how will be a great family being there, 90 children. One by incentive breed in a car found. Now we go out for Kalaka. Now we go out for a sea. Or what will be a problem here? We go out, I said, the Yamaso. That can't send the breed I found. But she was so. That banner was rapping down. And but the beer and 2 white bacon fizzle. Now in the year, a Yama.
mma bebree wɔ hɔ a wokɔ nkran a so wokɔ gyina wokora nyɛ obi ne bɛkasa yɛba bɛyi wo afi line no na mati sɛ mo fɛfɛɛfɛ wonya dwu ɛmmɛsi wɔ biara na wote waa ne ayi wo afi line no ɛne wakɔtra se ne ayɛ mo de ama wo tɛtɛ ɛwɔ so many advantages ɛna ɛwɔ so many disadvantages na disadvantages no wɔ ahwɛ a ɛbɛbɛtwe wo akɔ ha ɛnu sɛ mo a bɛyi mu nyinaa mo wɔ ahobrɛaseɛ ɛnyɛ sɛ meyi nnipa no kɛkɛ wowɔ mufuo koraa ɛnim sɛ bibi ketewa bi wɔ hɔ a ɛwo nyɛ ɔman no ɛti na ɛma bɛpa wo nti mabaa mato ase mɛka ɛ wɔ ne mu T-Mante man ɛyɛ yie a ɛnyɛ yie ma yɛ ɛyɛ yie ma yɛ mba because out of coverage area wọ́n di 40 pẹ́ kàwé sẹ́ ẹbí àwọn kíkà kọ̀ no asẹ́m yà bà very soon you be out of coverage area now yẹ̀hwẹ́ ọmọ a yẹ̀hwẹ́ nípa ẹ̀wọ̀n kurum a sẹ́yìn fọ́ dẹ̀ ẹ̀bẹ̀ mu ẹ̀yẹ yẹ̀ bà ẹ̀ntì yẹ̀yẹ́ bìbí a mo bẹ́ yẹ̀yẹ́ ni yie sẹ́dẹ̀ bẹ́ yẹ a ẹ̀ma ne pẹ̀gya a ọmọ sọ sùn mu sáà ẹ̀dá ma sẹ́ mọ́tara sẹ́. yà ọ̀dà náà kàkà. I'm saying, every day I'm a bad thing. And how are you? What's your buy a bra? A buy a survey, oh, the other bra. Almost I mean, me a cowboy. Cowboy is a fan baba on the subway. A buy a big glass here. I will get the name. After that, I'm going to leave me a buyer. Nana yiri ni o. Obi kan mi roommate no. Yẹ kó sukuu yẹn wíyẹ. Bẹ́ẹ̀ bí yẹn tẹ̀sí yẹn fi àṣàṣe. Ẹ̀wọ̀n mẹ́ma sáà fọ̀. Ọba ni ẹ̀tí máa káàkiri wọn ti bí àwọn bàbá di à. Ẹ̀tí mẹ́ni àmì tí o bí àwọn ẹ̀dá àwọn bàbá. Yàrá bàbá kàkà. Asɛm bi a ne yɛ ntɛm saa asɛm yi nkoa na meka kyerɛ no nti ntɔkwa a mene no kono no that is by the way sɛ me ho kafo ni bibi ɔnam kurom ase wohunu hɔ ase a wɔn sɛ n'abea ɔne ni nti medama sɛ ɔmayɛ atra ase ɔkyɛre nana ase dɛn yo abo gwam saa na barima ɔkasa no no ɔse ɔba ha koraa obi ahu ne ho kafo da nti ɛbɛyɛ sɛ obi koraa bɛka sɛ ei nana koraa te aguam kuro ne yere anyɛ fɛ nti nnɛ de ɔde ne yere ba na atena nkonnwa nyinaa hu sɛ barima ɔwɔ yere nti sɛ ɔbaeɛ a ne yere ne ɔbaa fɛfɛfɛfɛ kama akɔ ne hu Nana yɛ amante mene nana mene wo nkasa nana yɛ amante ɔse ne ho kafo no no yɛda mo ase yo ɔbaeɛ a ɔwu no ɔfi kumawu ahemfie ɛdɛ me ho kafo no no ɛware no no about 20 let's say 29 years ago. 1 year. She is 50. Meme mpa dia be ka dada. But yes. But dia be ka fufuro. Sure. E ba no no. I said, my party about it. And you have to number one says. Better metumbra. The paper was sent on the day. Ọba náà ọbẹ̀ jí sọtọ́rí bí i wá jẹ́ gírígí o. Wá jẹ́ gírígí náà máa bá ẹ̀. Wá jẹ́ gírígí. Ẹ̀ndì ọgbàgbù
ɔyɛ boxer ɔwɔ boxer pa ɔbaaba no ɛne nkyɛn ne yɛ ndi asɛm yɛ kyɛn sɛ ɛbɛyɛ ama ne bi ne asɔre na obiara wɔn ha no na wo papa bi a wato afɔyɛ na mewura afia dɛ ɔkyɛn mma no to ɔmo yɛ yi ɔmo obiara mpɛ nipa a ɔne ne bɛ nante obiara mpɛ ɔkɔ a ɔkɔ baabi a ɔnkɔ anante ɛsɛ obi ka ho maa mi sɛ maka saa asɛm yi ne nua abena afro mmienu mo ɔkɔ a at least nipa baako ka ho na ne ne nam ɔkɔ na bi edu a ɛnyɛ wɔn na akasa wogyina hɔ ama onipa na bɛ kasa ɔtɔ bibi koraa wogyina hɔ onipa ne kasa na ɔgye adeko na wɔyi sika ama na ɔde etu aka ɛbàjɛ mɔtɛ deɛ bɛka na asɛm mamu nko ayɛ dɛ ɛnna eti mo kɔ obi wɔ abusua no mu na mebi akɔ beebiara no mo akɔyɛ dɛ akɔgya a meka saa sɛ ɛkɔsi sɛ sɛbisɛbi ebi a mo nte sɛbi ɛdɛ mbaka kyerɛ mi sɛ meyɛ cowboy de dada matra ni ma mamu bi na de ɛde rasikɛ kakra wɔ ɛdi bi a wɔn bi yɛ de saa ɛdi na sɛ mo nkɔ obi ɛyɛ sɛ nkɔ akra nkɔ kufuo dua nkɔ ankɔ oyɛ mmienu nipa de gyina anim na wade ebusa ohu pɛ ohun sɛ onipa yɛ ɔbata aho no ɔyɛ ɔkyea mi anaasɛ ɔyɛ ohu nipa na ɔyɛ ɔhema ɔma ne die mu mmerɛ a drapɛ na yɛ ebire ɛmɔbire si no na ɔsɛ mpa ɔhe bi a ɔhe sɛbi ma no da bɔ na so nka to bi yɛ ifi money collector ayɛ ma ahenni kura yɛ sɛ obi a ɔde ticket ɔka ticket ɛwɔ toilet ano kura ɛsɛ bu wa ho ɛno nti ɛna bɛkasa ɔma ebuo yɛ dɛ ɛna gayomɛ odi na ɔkɔ afɔbi ka ho ɔsi ka no deɛ ebɛhwɛ mu ɔnam ɔbɛhwɛ mu akonnwa no so na adasɛ dɛ mofa akonnwa no mmra ɛnso ɔsɔfo nkwa na ne deɛ wɔ ho akɔno kora mɛka kyerɛ sɛ mɛde sɛ yɛ asɛm ɔno ɔntena so mɛna mede maa no ne deɛ wɔ ho nti ɔsɔfo nkwa mo a maka no mɛtotɔ mo konnwa no aba sɛ mopɛ sɛ metɔ konnwa no ma mo so a mepɛ sɛ meyisu ma soro mo a motɔ konnwa no mmra nana sɛ ne fɔnis muhu agorɔ ɛkɔ so wɔ ha man ne ha mo ahensie no aho amanneɛ naa na yɛyɛɛ no ebi ebɛpusu ne ɛtetew ɔmo hwɛ sika ɛsɛ ɔmo gye na ɔmo gye efiri hɔ na deɛ nyinaa ɛnyɛ wie pɛ obi di ne gyina wɔ ne mu asa abatɔ ɔyɛ no baako kako na aba ago kuro akyi ago wɔ hɔ deɛ manto kuro wura na nto mpɛhene wosɛ fei na nkɔso ɔhene ne yere aba abɛdu ɔsra kwan akyi yom nana no mo sɛmpo ɔde obi na ɛnam yo nkɔso ɔhene ne bi hyɛ no mpɛsɛ ɔpɛne kyia na ne sɔ mpɛ ne ho asɛm nkɔso ahene nso sɔ mpɛ ne ho asɛm yɛde yɛpɛ yɛn ho asɛm nkɔso ahene rekyia mo ɛnana yɛwie ɛne baako pɛ na kurowura agogo yɛmɛto kurowura na ntɔ mpɛ ɛsɛ nananoma ɛnam tumi so yɛpɛgya wɔ yoda no wɔkasa no wɔsɛ aboa wasra hwɛdi ne nsɛm korɔ yɛ dɛ ɔfosɛm mu sɛ ɛyɛ wɔn ani sɔ ɛyɛ wɔn ahohoahoa sɛ yoda no na nagyera ne tumi so na ɔde tumi ɛte saa ɛde ma wɔn ɛnɛ na onim sɛ deɛ te biara no ahɔho bɛba fie ha na bɛnya ahɔho ɛno nti nea ɛsi anim ha yɛ fɛ nyinaa ɛnsi nana mmerantehene so na yɛfa ma kurowura na ɔmfa nhwɛ no ahɔho nɛ nana bɛrɛma wo sɛmpo mpanyin ahyia
Atrankunya Musemba. That's it. I'm not the heck out. Let me take It don't count. as in some way. So I'm going to try to answer the end of the day. I don't count. What aroma? Nato was on here, said an answer. Lemo, I can't say. I didn't know. You, eh, would you now? I can't say, I say this of why he need. I said, the Nanano Wadaroma. Then I must show it here, Yakramo, a mamma in Emedia. The are come of Amra. The charm and our kind one. Catcher and I said, Nadaroma. Was it Yamagra? Yamagra. Was it Yabuaya Honey and Nam? I hope on 2 of them. What's it like here? When you spend okay. What's the other ask you? Yo, at the side of Chammy Manato will say, I don't want to say, why are the say, when you said, when you're city, and you're happy, and a mechanic. But every year, feel, Jan said, almost so me, almost so T-Mante, and mine. Among my side, you need show. I did be a mayor, the Yama T-Mante, mine. Go to America and see. They fight for their nation. Nation first, before personal interest or parochial interest follows. And the Afghanistan or Kwanokra, none of them. We said we told her, I bind the soul. And the emphasize the shade himself. Teacher Martin mind in the decay in the theory. Asana, you are great. It is a massive. And this required to be a new one. I'm sorry. Now I'm going to come for near. That's why I should. Bermakan no se pada masi. Namu mafuta odi ama munyina no. Mo kwada ama mu yirenti. Mo manchi mutima ngo bi se Yesu baba. Namu kai T-Mante, nti mo de mo ba. Ana bermakan sa no. Semri nanan mi trangunya. Se bibia ni obi mdia. Ana berma bebe jane mu ebi ofitia. Se bibia ni odi ana mi mamri ti ba kwe. O se Assembly, Mr. Jam. Kurora Shaman. Yamatu Kurura, who's another Roman. Sarah Naja Casane. In Fura, was a sample for beer. And it's some beer and will be there. Namma will be back of it. And the Banzaro.